and also you said yes you David adomwate na wote ne kan akamfo amamre ne amane na yegusu a yesu na ene ye ba behwe okwan bio a akamfo fa so madi ye di ka bobo bi so ene de yeduru so awo eni disuo akamamu won to di keke sa wofo bi tenase na se wo emate se ntafo a otumi ne sa di ni to se ata ana ata na wo ntafo na chi a no wa fe ni tewia so wo tewia na chi a na wa fe no nyankomago so wo nyankomago na chi a no wa fe no ato akosen so wo ato akosen wi a na chi no wa wo obo kukuruwa ana aboba kukuruwa so wo aboba kukuruwa wi a na afere wa ko adamusa we awonidiso a wo entafo fo ena se wo ba awonidiso bi mu so a yesan so ewo PIESIE de odikan de otoso bi ye fe ne manu de otoso miensa eye mansa awonidiso no nti obi wo ba ko se bi PIESIE ni wo mienu a wo se bi manu ni wo miensa wo se bi mansa na aye ni deep le kope se se ne etumi firi obi ATAA no no ni din eden e baaye nti we so your kwan a akanfo fa so nya dini a ye mfa to no ye ngotena se nya mamere ma no na ewo mu wono a na di din eden e baaye ntafo e ka ho nti be fa na ATAA e be fa ni tewia ye fa nyankomago obo kukuruwa adamusa ato akose ye fra from sa e fi se e ni din a e do so e na bi o so wo PIESIE de odikan wo de to so ni no manu wo de to so miensa no fa no mansa ana mensa de to so na wo se anan de to so nu wo se anu wo de to so nsia wo se nsia amansia ko do nsia wo de to so a wo se anso ana nso wa wo se na wo ni so ni wo de to so wotwe a wo se awotwe ana enwotwe wo de to so nkron nan na wo se ye fa na nkroma wo de to so duna wo se ye fa de badu ahona kanfo amabremu oba ana maame no etwa badutwan e de ya amabre e de bo na baso na wo badu na ji na etoso duba kwa ye fe no duku yenu mu ye akanfo awo enidisuo a ofa so e de to emofredi e wo akanma mu ha nti edi ni bebere wo ho a e ye kwa we so e no ofa so a odi nya edi ye beto aso wie ahwe okwa foforo bi beda wase